the two witnesses or say for burning no abusiafo na otwe asan akọ apro abeto yembion kote mu nyinara ye no Asia ntantode kese no broni beka se the great controversy enne na otwe mu yaduru adusia toso nsia adusia no atifi asem no o se for burning no broni beka se the two witnesses ye twe ho abasesia. One of these subjects are the say eya adwumu kisene ne pa ye enti we no meyemu se nyame asem emfa ho de ewiase be efo nyame asem nye bibia bion won akasa adwene ene won nim de ene ye de ye adwuma ma yo bo sam pesa bo yesu a won timi ko apepe pe na ne ko asem no never die scientifically no itimi ye no ma etino ye nyi nyame nti kakra no ye nyi nyame nto nchen yeah, that's right. Omande share abusiafo ne adofo no mu amohwe ye de enchia esonko emamo ena afen so ye beda mo asesonko kwan so se debiara da mode mo afidie de to Langa na memenda kwandefo Sabbath school ena afe chosemu empensemu ye wo adom na otwe asan aba abati bion wama ye nkwa na de chen so kurampo wama ye akwanya se ye nsam bebie no homamu na ye ne mo enche na semse ne esi etie na otwi mu no ye pese ye hwe adusua sonko bi a watono din adansifo baanu no maboafo no ayekrado memba ba yi o ma kyerɛ mo badansa na no mo menkotie enwommmra. Me
yɛda nnwontofo yi ase nnwoma a wɔde abɛdi yɛn adesua no anim ma memfa saa kwanya yɛn na menyi maboafo yi nkyerɛ mo but ansa na no mama mensa mfa asida pace mfa ma 3ABN TV Ghana saa adwumakuo yi ɛfa saa yɛdwuma yi a yɛgye de kɔ wiase ɛfa na nyinara sara ɛna mesade asida pace nso ɛsa ɛbɛma Hope TV Ghana ɔmo nso ɔmo fa saa yɛdwumade de kɔ wiase ɛfa na nyinara mekamfo ama wo sɛ saa adwumakuo yi ɔmo yɛ TV adwuma a wafa onyankopɔn asam ɔmo de kɔ wiase ɛfa na nyinara nti sɛ ɔwɔ mmoa bi a pɛ sɛ ɔde boa saa adwumakuo yi a obi mu sɛ wɔn nyina namba egu yɛn mfoni na nifa na frɛ obi bɛgye wo so kakra bi a obetumi ne fa boa saa adwumakuo yi na nam saa yɛ so ɛma onyankopɔn ahyira mo medimani ɛkyerɛ fidua mu ha se a na ɛneɛ mɛka sɛ mede mo somfo Bismarck mensa ɛnɛ Yehowadom mesan ɛwɔ yenua peni Foster Twum ɛka me ho ɛwɔ ase peni Foster yɛmo akɔ aba great me da se ɛnɛ nso yɛto nsa frɛ wo watimi aba nyankopɔn ɛnhyira good me kɔ manimu a na nyinaa yɛ elder Hansen asamwa nso ɛna ɛte wɔ no elder Hansen yɛmo akɔ aba great mo amota hwɛ sɛ dwumadie de biara elder Hansen ɛti efie hase na fe me kɔ manimu a mani agye paa sɛ na yenua peni baako aba bɛka yɛ ho saa papa yi no kwasɛm sɛ yɛ ka mo yɛ busy paa wɔ asafo yi mu a waka ho ye treasure akese pa nti ono no no ka oka so obeba no mpuna eye me nwanwa because ne dwumadie doso ewo asafu mu nanso openi aja bibia ho se enne de one ye beba beche onyankopon asem na mo nso manya bi atie openi Isaac asare ye mo akwaba yeah gede da se pa se ende ye to nsafra watimi aba me ko manimu a da Kingsford diabo amanso ena ete on mo amotahwe de era Kingsford de ye na de bia ye wo sa video mu ene nche se eda no mo nso nya busy eda no mo so ye busy pa nanso mo nso de bia mo nya adaje eba ha se ye ne omo enye se era Kingsford ye mo akwaba munyina nyankopon enhyira mo se yeto ensafrɛ mo motimidi odo abo odomo moma yenkata yeni na mema elder Hans into adisua na nhye obade ensa adofo moma ye mompaye yedawase yembofo yenjefo yensorosoro hene na nyame ebraso bia wo se wo kasa ekire yen na okasa ekire wo ma ai wo wiase nyina ne yesro ne se asemi ye wasem nti ema ye mfa ye penki kan sem o emfiri wo na ma kronkron no medi anim na ye aye kan ne ne wo tie so ye nyina mfa wasem ne nti ase enhye wani munyam ewo Yesu din mu nti amen good no kwasam say last week ye share very beautiful lesson last week edition na edition bia na no kwasam ne say maboafo no ma ne ye the papa ye gidi ejina bibiara ano faith against all odds omo kire me hu say no kwasam say yesum nyankopon ye hia gidi ye obi aka say yie no ye gidi kire ye say ebe yi ampa nso na ye dikanfo no edigigie enya abotaye enti na oko a na edo manim na se otaye akese a na edo manim nyina nzam se no mo purpose no mu ni mu gigie ni ba bi edi o mekwa akosinti ye hye omu ye ku omu ne ebe ye omu bia no omu gina pintin ede masa onyankopon asemanda enam ne omu ye so ama ne trosema spread ama ye nyina ya nya bi ye can this week no so ye trust si adansifo banu and as the two witnesses over the years and over the centuries you said trust them now I go through a lot of things in fact fiti afihai di kan the first century na ba say obonsanse na yesu anasem bi o say we dragon so oba o say niema and na we serpent so the other dipa into ordinary dragon characteristics no per so the best say a Christopher ekunkum a Christopher trosem eye hu niema bebre but still trust and not me and silence be far be Peter mo hu nsam be ye deja e be pem ye nso ya bre so sa na wotwi mu ye pese ye hwe ota ba ko a obonsam de ba onyamsom so pa during the French Revolution sa be pem sambre na fi ya hwe adesua betimi de asua empo se wantimi answer lesson trustem no de na e ka kire ye ene emma no na ye pese ye sua na sa na wotwi mu ye hwe ye nka abosam no Ose efa afri Isaiah chapter 40 verse 8 say why crowd a obetimi ahwe nka abasem no
Isaiah chapter 40 verse 8. Nwura dwan nhwiren twam. Na Nyankopɔn asɛm tim hɔ daa. Amen. Amen. Also, the grass withers, the flower fades, but the word of our God stand forever. Yes. Amen. I'm saying kabosem numu da hokan say ne nyina nim flowers no. Flowers wo kotu anase wo kotwa ɛhɔ na afedi. Nanso Onyankopɔn asɛm de say ne midi kankan no. Ɔtaa de ba asɛm yi so still ɛda so timpom na kyɛ ɛwɔ asɛm a ɛka kyerɛ yɛn. Great yɛkɔ yɛnim no asɛm potitru ni nyina bɛba bɛgyina asɛm a Isaiah aka kyerɛ yɛnto aso na afei yɛnhwɛ wɔse the two witnesses yɛbɛhwɛ first of all characteristics nneɛma a ɛda di ma yɛhu sɛ wei na ɛyɛ two witnesses na adesua no pɛ sɛ ɛkyerɛ no yɛnhwɛ Revelation chapter 11 verse 3 to 6 no yɛnhwɛ asɛm a ɛwɔ hɔ no mo 3 to 6 say na mema madanse for benu efrefra ayituma abeka adisem ena apem ahanu adusia 4 yenum ne engudua mienu ene akane adua mienu a ejinagina asase wura anim no na se obi pese oha won a ojafri won anum bemne won atamfo na se obi pese oha won a etwa se oku no saa yenum wotumi se oto osrum na osuo nto won adiye enanumu na wonsuo so tumi se womano dane moja ne se odi haw biara eha asase de bia ope 7 6 no papem ha great me da say Jernshe akinkan samu ya kinkan Revelation chapter 11 verse 3 to 6 way. A dear ben features and I said dear ben na a dead you are atrocim akinkan samu ya emaye sa adansi for me. Yo menu Bismarck me dance. Say you met me at akinkan samu ya ye kan ya sepa ya. This is how etwi ani kohwe apam dada no se yehwe Zechariah chapter 4 ho a oka bibi ewo especially 14 oka sa adansefo mienu ya yabo mudin so mienu ya no kinkan no oka olive tree no sa ka lampstand na se kan Zechariah ho a omayehu a enkyerase eno imagery no anase symbolism no no na John esa yusu ewa ha verse Zechariah chapter 4 2 to 6 wa oka eho ase and said unto me, what sayest thou? And I said, I have looked, and behold, a candlestick all of gold, with a bow upon the top of it, and his 7 lamps thereon, and 7 pipes to the 7 lamps which are upon the top thereof, and 2 olive trees by it, one upon the right side of the bow, and the other upon the left side thereof. So I answered and spake to the angel that talked with me, saying, what are these, my Lord? Never 14 no 14 also say no or can say then said he, these are the 2 anointed ones that stand by the Lord of the whole earth. Amen. Yes. The Jamaica kind sa can sem said the be ya beti features ya e be kan ho asem asi ntisa ye kan sa obi be fan say na de asem kora na mo kan se ye hwa enwo a efri olive oil no mo ba no eno na ema kane adua no ye de ehire ema light na Christ so eka asem bi wo John chapter 5 verse 39 or say ye o hwehwe twerɛsɛm no na mugidi sɛ eno na ema mo dankwa nanso eno na ye dan edimi ho adanse ndisi ye hwɛ Revelation chapter 11 ya kan ya saka ni adua yi no a ye onyankopɔn nasɛm and I say witnesses no 2 witnesses no the Old Testament and the New Testament adusua yesua in the past na me hu sɛ emere bi du ya na nyame asɛm no
a my French Revolution no person mo bra ya hye bi no impo se twere no be kan no e be ye wo ha ho say ye bra nyame asem no kura nanso aha no me ehunu se nyame asem no ete ho da te se de Isaiah ma ye e kan yi ti kan Revelation chapter 11 of verse 5 and 6 no a e ho no obi ehunu sa adansifue omo esu anasa ombobia no na o se sa adansifue no oja efiri wo mo anum ba oja no ehye wo mo atamfo oja no etimi ma osoro edu shut the heavens oma ezu ntimi nto okeka sa anam na yehu no hin yehwe Elijah emra woni ba konfo ehia no onyame asem ena oma eja free soro baaye that's right onyame asem ena ma ensuo de ebe for or the say aforubuchia no yehwe Mose ko yi Israel for no a wode omutwa epokoko no onyame asem na ma omunamu omo esere so no onyame asem eso na ginaye na sa onyame asem a na titefo no anase during the French Revolution no ompese omo eyifiri ho no eduru mine bi no omo antimi nyame asem a ompese omo kata so no antimi antimi omo antimi answer press no nti we no me ehunu se Isaiah asem a woka in Isaiah 48 say hama ene nsensan etimi hye nanso onyame asem no de ete ho da no eye nokore efi say nyame asem no ene ma ye han a ye de ko nkwaji ena twerɛsɛm no ena me ye hunu onyame han no a ye ka ho asem se twero ni ho a minu mie no de ye ka ni nyina be te se ye boy esiremu anase ye boy ya dreamu ene ye de ka asem nanso onyame asem no a efiri tete go through persecution enipa binum ye kunkum wom nyame asem a ye bra se samre nyame asem kra eni se ye ka biem nanso both Old and New Testament edi onyankopon ho adanse enti we no ma ye hunu se nyame asem no tumi wom nyame asem no ye gina so a nsankyere ni esi nyame asem no ena de ye ko enkwagye mu se de Elijah eni Mose omu efa onyame asem so ma nsankyere ni si ye ema empo samre no mpese omu bre onyame esom ase no antimi anim samre so yemre mu sanete because you can't great controversy asem is the battle of the mind see gina nyame asem so a eno na betimi ama menu yetimi agina yo me da se elder me da se pa se watimi acheche sa na mani me krampo na madwene ye mekese na ba wafa okwan bi so acheche mu mame akasa madwene mu adamu fine e wo ha se elder Hans pese okasa na me da se ense elder amaye hu se the two witnesses no nyame asem na say the problem ye shia kakra say 7-day Adventist your interpretation of scripture prophecy to send your revelation ka ho asem you know consistent with history say and yet from the historicist approach ubenya problem because bebre actually we mu two witnesses boni pamienu bi kura din e wo mere bi a Elijah ni Enoch ne ade but yenkai say Elijah ni Enoch mere na revelation kura mai na John the Revelator na omai and you know he wasn't going to write about near ebesie wa bra na Elijah ni Enoch awu dada ebi mo bobo din bi eye different but nti a yetimi egina so de nan sifamu eka say so the two witnesses na Revelation 11 no onyame asem no and say in some way wo ho ni nyina no na oka the history of the church and God's people adisem nyina no tofa bono no efiri Yohane so e de besi se Yesu beba no e na oyi nia ebesi wa asase so na wo hwe senior elder eka ya characteristics ahodo a ode ma ya yekenkan ye no a na ensem no wo ho ni nyina no eye ne a ode egina ho ama onyankopon asem both the Old and the New Testament emra
or how about some controversy no ebebe wiase no saa bere bi a ye ba be hun later no saa bere no mu no e de be ni see and what actually happened. Right. When your friend the dual aspect of interpretation of scripture to say e mienu it is Revelation 12 oba no asafo no na ogina bosome so na owia etwa ne ho ni ti ho ahia owia no the New Testament righteousness of Christ bosome ni another light but na the Old Testament ti sa dual normal no Bible no aka ni nyina adisem wa say itimi akire mu sa yo medam wase yen to aso na afei yen hwe nkomhye mre ahodo bi a wahye no wɔkyerɛsɛm mu na afei yen fa ntoto ho ne yen hwe sa nkomhye mre yi esese na yen hwe mre asa nema we ebeba mu so yen kan hwe Revelation chapter 11 verse 3 ne ya kan into kan Revelation chapter 12 5 6 14 and 15 we are near the atoto Daniel 7:25 and first of all Revelation 12 5 6 14 and 15 na owo obabani a odi dade puma bedi amanaman nyina aso. Yes. Na ofa ne ba no de no ko Nyankopon ene na hinwa nchen. Na oba no dwane ko esreso ne Nyankopon asisi baabi ama no se onhwe no ho ena apem ahanu aduosia 14 na woma oba no okodie kese no ntaban mienu se onfa ntunko esreso. Yes. Wo ne trabe nia obehwe no ebre ne emre ne ebrefa afri owo no anim. That's 15 no 15 na owo no pu nanum so te se esibontin gu oba no achi se anka emfa no. Daniel chapter 7 verse 25 say na obeki kansem etia ne owo ososoro no na obeha ososoro ni no akronkron for na obebo ni trim se obeda ne emre ne emra. Okay. Na ode won behye ne nsa mfi miensa enifa. Amen. Eti ma men hwe the hands ye hwe nkomhye mre ahodo a ya hye ya hu bi e wo Revelation 12 ene ye hwe bi nso Daniel 7 ni mienu no seben na ese gracias nessa ese ene say ye dikan aka say adansifo mienu a adisem etidu ba ko kan ho asem no both the Old and the New Testament. Yes. Nti before kra mepa ne se no mu no esi etimi ekire se se ne ebi mu kire se apamdada no in terms of the books no. Yes. Etwamu no entwamu because onyame kasa afa ho from the New Testament or the mienu ebom. One is a foundation and one is the main. Yeah. Nti foundation untimi nyi foundation free ho ensi dan e ma ne nye yi enu nti se wo hwe akenkan se mi ode ma yin ya Daniel ehye saadi ya honkom yen hye ne nso se prophetically no sa emre no a history efre no dark ages no normal wodo bebre si ye but prophecies no ebia wo ne esi ye focus a oka ho asem and some of them no obi Daniel na oka papacy anase Roman ahinie no emra obeba be dane nyamesom no juma obeba beti enti oma no emre oma no bre emre ne brefa that is 3.5 years. That's right. Because prophetically no anase bre no time 1 year. 2 years and a half a year. That's right. It's 3.5 years. That's right. So 3.5 years no say o check in their numbers ubenya 1260 days. That's right. But ye name say day bia in prophecy no a year. That's right. Send your numbers and any Ezekiel edemaye no embrinti entimi enkoni nyina mu but ye sua dada na ye nim say o say fa eda ba ko nye wafe enti in prophetic calculations no one day
1 year. That's right. And therefore say yenya 360 days 360 prophetic years. Enti Daniel de no o ka papers ni ho asem say obedi dwuma bi 1260 years. Yemfa no nto ho. Ye ba adisem no mu a Revelation 12 no oba no ejina ho ma asafo. Nti o se o ma oba no ntaban e ma ne ko sere so. Eno so otu ko ye ekodi sen abosome aduanan mienu 42 months. Yes. 42 months and so yenim say 3.5 years. Yes. And it comes down to 1260 days. And now they call prophecy 1260 years, yes. Which is the same. We call Revelation chapter 13. That's right. Also, the same abuana no kind of one no quite say onto ahote for so sa na setuo no mfie miensa ne fa 3.5 years. That's right. And also the same 10,260 years. It prophetically no na yehunu wo history mu a fitting your Bible kan ye. That's right. Kai said Daniel ka asem no o ka say no 500 years answer AC. 500 years answer AC. Enti prophetically waka to ho sa asafo no ebekọ sa wo hawo yi mu. Ena yenimu say history wo de tutu bibia hu a ebi mo eyusu say Diocletian and I say Pope Pius ebi mo yusu ayi but ni nyina ntimi mfete prophecy no be say 1260 years no enye short days sa na nipa ba ko ntimi afete this prophecy. Yes. But yenim say emra Constantine share emra say afei the persecution of Christians enshas ya emra a friend the National Sunday Law they say no mo amedi Catholic nsem su nyina no yinku omo no 538 AD. That's right. Omo ye adwuma no saa persecute a Christopher saa kosi say 1798 Batia Napoleon esuma no call Rome ekwochi Pope na no wo ho no edene ba France and owu the following year. But na ye disua no this particular prophecy a yesu ho asem no enye asafo no ho dwumadie na focus no wo. That's right. Eye edian na Bible both Old and New Testament you know efemu edian na eye or see omo ye den or see two witnesses no they witnessed or prophesied in sackcloth. Okay. Actually say omo di adanse ehye nkom ewode emu ayituma emu awereko ayituma mu. Now say emire nim say yebetimi akire mu mako de ba in summary no say ukọ Revelation chapter 3 na oka the aponko enso no a ohun wo mo no a omo husuo ni nyina akire the period no say na etie the seven trumpets no so ejina ho ma the time a nsafo no be famu na that time we see no de o see eduru ho no na otise death otise ne wawu enti no witnesses no ehunu say persecution no koso eye the Old and New Testament na akire ne say the Bible spoke ekasae bakwan be ne fa so kasae ekasa wa werehudie mu because tata na nyame asem trodo no na yetietia so question na obi bebi sa ne say na ntimo pa kire say within the 1260 year reign of the papacy no na yenka nyame asem ana na nyame asem ni ho na asondan ahodo no na yakrekro quotations ne normal na ekoso no so eye no kure na nyame asem wo ho but nyame asem edi awereho a eye mra ya pollute nyame asem na awerehudie ba emra enipa edi traditions any culture any wa yankasa me feel say me susu say ebesi nyame thou says the Lord anemu no onyame asem efra sackcloth. That's right. It within the 1260 years no nyame asem trodo wo ma no mu kitem no mu ye kakra bi. In fact some traveled along the European peninsulas no ema ebedane or how it is a obi kura nim nyame asem a osuro na no mo de awerehwo na na eka nyame asem. Anytime they came to the word of God, it became like they were mourning. At that time, no friend no, embre ni brefano, nyame asem
ebeye te senia utwa adwo no. Na next one no be kire yen what happened during the end of that 1260 years. Yo me da so Penny Hansen say wanya abotre na wa church sa ensem abusiafo ye beda mo ase so say mo fidie eda so egu asesa nsem we say no ye me na kwantwefo nko a na e fabre na try say ye be church sa nsem we say na Revelation and Daniel e canon ti say otie ya no anya abotrepa no watie ni need so say na esi ko because atrocem bebre e wa abonten ho no mo ma me nkoma nim na fe menhwe the two witnesses are killed okunkum adansifo baanu no Revelation ka assembly e metaphorical ye hwe say na Revelation chapter 11:7-9 assembly wo ho no mo ye hwe nkasafua bi a wodi gina ho de ye abibudie de ka assembly e wo ho no na fe ye hwe sa two witnesses we ne omoye the omoye 7 no na se owie adansidi a aboa ofri ebrun no betu won so sa na wadi won so nkunim na wakun won na won afunu ebedida kro kese no abonten so kro a honhom ofre no Sodom ne Gomorrah nia obo won awurade enso asenuam no 9 no enkrofo ene musuaku ne kasa hodo ene aman emu binom behwe won afunu na nsa ene fa na won fa won afunu no entoto edemu nyame hu maboda. Amen. Good. So what kind brofuna or can I say Revelation chapter 11 no 7-9 when they finish their testimony the beast that ascend out of the bottomless pit will make war against them, overcome them and kill them, and their dead bodies will lie in the streets of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt. Brofona say is Sodom and Gomorrah, but when it says Sodom and Egypt, and things we want this Egypt thing, where also our Lord was crucified. Then those from the peoples, tribes, tongues, and nations will see their dead bodies 3.5 days, and not allow their dead bodies to be put into graves. Amen. And and some bubudie wa hasia Revelation 11:7-9 church infoni be ne church after say establish says that two witnesses here, Old and the New Testament no e dey na say e beto mo e wa hase Penny yo am say ye hwe AD 538 no na Roman Empire no abawie. That's right. Yeah. Na san kom she said the Hansen kan ye no. Na Daniel a share home come 500 years before. That's right. We say a DM commission to me a woman I say GDS say a dear hot to so. Said Unyankopon Semono, the waka biano a bed. Now and someone also a treno. No, when some so pequen bia so befaso a bribiano as some of the say. Tenone French Revolution by 1789. Okay. Now over two. Sa two witnesses no esusa say Old and the New Testament no it will hwe mu pa no a sa 3.5 years as some aye kan no between 26 November 1793 to 17 June 1797 sa 3.5 years no embra France shisheye editia sa two witnesses no Tresa and sorry then yina ya gu and sorry dan yina aye court of reasoning. It ye fanya me asem nye bibia bion o wan kasa dwene ene o ninim de ene ye de ye adwuma ye nkan bible ya hye bible sa 3 years no o se ye hye bible no e wo France abontene so ye ma ho kwan kora ama obie ne ho obitumi aka bible no ho asem so our mind so did in ashase na onyankopon asem so de wontumi embre no aseda se de beye bia no asem no ebedi enkunim wo hwe Matthew etiri aduonu na nchichemo de asem no mu a wo se wo soro ne asase be de ebetwam na enso masem de entwam da it wo man bia wo bepo onyame asem no basa ye ene ba ho wo bi ye fa ye UK kura ye mfato ho a
ɔman wei ɛyɛ ne nka yɛ onyame man paa onyame man hwɛ nsɔre dan yɛ wɔ UK a ɛso ne hwɛ asɔre dan esi hɔ sɛ asɔre dan yɛ nanso deɛ ɛwɔ mu no ɛyɛ different sɔre dan no nyinaa yɛde bi yɛ pop yɛde bi yɛ wei yɛde bi yɛ wei ɛnɛ nyame asɛm a yɛmfa nti hwɛ problems issues so bɛma no wɔ bɛɛda nkwala asekan kyɛ sɛ nyame asɛm no deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ yɛamfa nyame asɛm anto yɛ ho so paa ne anhwɛ so yie a ɛde basabasa yɛ na ɛba ɛnya nyame asɛm so deɛ yɛntumi nkane ɔbɔnsam tumi nkane hyɛ da sɛdeɛ yesu wuyɛ a ɔsɔreyɛ no nyame asɛm no nso no ɛbɛpagya great medase pass openi wa yɛ ne sama ma membra first person de kakra am sɛ also can a verse 9 no sɛ ɔma funu bɛde da bɔte kru Sodom and then Misraim Sodom and Egypt yes am sɛ saa kru mienu ɔbɔbɔ so yi nyinaa ɔmompɛ Nyankopɔn ase nti Sodom no wickedness ɛkɔɔ so awon pe Nyankopɔn asɛm nti no ɛma Nyankopɔn asɛm no how ɔkɔ a ɛdin nti na lot ne krɔkɔ hɔ no na ɛdin abɔfo kra mpo pɛ sɛ nti sɛ ɔmo pe Nyankopɔn asɛm ɔba Egypt nso a saa idol worship ɛne human traditions a yes saa nyama nyinaa ɛma Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ ɔhaw ɛwɔ saa bea hɔ ɛno nti obi a ɔmpe Nyankopɔn asɛm no ɛtie no ana ɛdin sɛ asɛm bituma den okay great yeah nti mame mfamfiri baabi a opening foster yɛ na menwie no ɛdadie so sɛ wohwɛ nukuro mienu no anaasɛ aman mienu no ɔbɔɔ soɔ no a ɔsɛ ɔyɛ but mame nkɔ deeper kakra ɔyisu Egypt was known to be an area of multiple gods. Enyame ahodoɔ bebree. Ɛna Sodom an area of immorality. That's right. Baby a yɛmfa nyame asɛm nyɛ hwee a nipa ɛpɛ sɛ wɔyɛ ne ɔpɛ sɛ wɔyɛ. Now, aboa na ɔsɛ ɔfiri bottomless pit by no say in Revelation and I say in Adise mu no ohu aboa ɛyɛ ahenie. Enti after aboa no a ɔyɛ ɔwɔ main do ne ayina ne hinie kwa mu a ɔyɛ the Roman the papers no aboa bi pie from bottomless pit. Now saa aboa we no ɛbɛyɛ the kingdom of the new era. That's right. Your friend of the French Revolution. Now say we are say immorality say koso nyina if French Revolution no mu. In fact the do no a the first country omo declare say God is extinct. Nyame ewu. God is non-existent. Nyame wewu. Omo say God is dead. Now the issue what han say obi ebebisa question say ye quotation ye di kan say nyame asem te hoda bibia bekwa meboa na ye den na ye ka say the two witnesses no nyame asem both the Old and New Testament ye say it was killed. Yes. To him say sa word na wo say killed and inti na bebre say enye no kure say nyame asem because ye say nyame asem te hoda. Yes. Na be den but say we need a symbolic language metaphorical language. Killed no kan ye no kire say ye kan nyame asem a eno ani Yesu Kristo. Similarities ya sa witnesses we no egina ho no ani Yesu no eye pepepepepe striking. Se ye hwa Yesu Kristo o se one ne asem no na obaaye no for 3.5 years 1260 days Yesu de na literal days of pani diemu ne de anye no ye persecute no ema o de awerɛhoɔ. In fact at the time okotena Jerusalem esui Jerusalem oh aden so we have 3.5 years now. See, ye no Yesu ewu 3 days 3 nights. We have na ka ho no kind of a calculation in terms of me can say ade kun a kun no ye kun Yesu but sorry ye be hwese in resurrection no but nia e ma difference ba we ni Yesu de anu mu ne say Yesu de nanka bronsam peni say obema nafunu no na mu ada ho tise we no but nasemu yi de okowie ye no a obonsam be attack no for 3.5 days no ye prophetic 3.5 years no ye she Bible obi a wo manuscript of scripture bia no French Revolution no she no abonten e no mo bo odwa e wo mu say afei de we have been able to overcome the Bible no mo wie ye no mo bo odwa no mo de oba a living woman esi ho say or ye the queen of the new age
Enti say what common sense na ekɔ so ene no a nye na hye ase. It started from there. Enti they say the nipa ye mfa nyame asɛm ne tenase ye de ya dwen. Enti use common sense, don't use the Bible. Europe is going back to paganism. Yeah. Nia sa no bottomless pit no ma na oyeye no aboa no. Eno na say Europe nyina go back into it. Yeah. Tinkakra they are abolishing prayer in public places. No more ye ukoka simbia obi se bi obi pe se oye oba na uko orientate no pe yesi e friend se mponi ne bro no kra me refi na ye betimi persecute too because untimi kan kire obi se jane ye wo ye no. This is exactly what you are talking about. So ka say the two witnesses were killed. And yes, nyame asem obi betimi akuno, but symbolically no to them no they did it. As 3.5 years na mbra no ba ye no. Na it looks as if say obi ani ho a owo Bible na otimi kan Bible ho asem wo ba bia to obon some there no nim say wakuno. But as dan kan nyame say ye to aso no kire say oh sorry. Because also they also na no kire say but they were not buried. Exactly. And when they were not buried, no, not just say something is going to happen. Exactly. There, elder person can be view or yes. Bibia emra kwa emra si eshemra. Na semra no nye adwuma. Na emra na wu. Yeah. Emra no is written in the law. But to me was emra ni nya na di ye adwuma no. Sa to me no ye afiri. Ye hwe ye man Ghana mu a. Se sa na ekoso. Ye wo mra bebre. But emra nya adwuma obi aye ne opɛ. Tisi ye de betoto de ye adisua Yesu en hu say the two witnesses were killed. Sa to me anka was nyame asɛm enya wo nipa so esunsu aso no. Se ye de ya adwen. Yes. Ye de ye feelings. Yes. Ye ba ya setena mu a na most Christians ye yes ah. They say that says the Lord. But me say de me feeling, de me dwen. Na ne nyame asɛm no ebo bra. Nti nyame to me no e wa asɛm no mu anka wo say edi ye adwuma na nya nsunsu aso e wo me so no. Yes. Sa to me no ma bre na ase. Na so nyame asɛm no say the test no ka kire no. Ete woda. Great. Mama, in fact, that is my favorite part of me kind of no na the two witnesses are killed. No, my favorite part by na ma church mu or see the two witnesses resurrected. That is where the interest is now because the who say they were killed but they were not buried. So say no see the two witnesses resurrected. Yan chasanya almost sorry 11 Revelation 11 no. Yenhwe asama wokan wo honom na yenhwe okwan efa so a sa two witnesses here ye trustem ya ye bury no no mfa hansin ka asem bi sa common sense un say French Revolution no sa oba na omukọ fa no di ne be di ade no un me di ade ma no the goddess of reason yeah so the goddess of reason that is atam na adwene o ye say fa onyankopon asentre na fa common sense ma me fa bi nto aso say eno amu eneba in the say na you call the 18th century. 18th century. That's right. When we came to the 19th century, the power of enlightenment. That's right. The enlightenment, say we are coming to industrialization. Yes. I feel the nipa scientifically no. It me ye normal. It ye nyame. It kakra no. Ye nyame to change. Yeah, that's right. Fortunately, no resurrection be chirimu. When we are going. Yeah. Resurrection is time the nipa back to God. Exactly. But again, and no you woman see it's going back. Revelation 11:11. Yenhwe asama ewo ho no. Revelation chapter 11 verse 11. Na nsane fa akiri no. Nkwa honhom efiri Nyankopɔn be hyen wo mu. O ginagina wo nan so. Na ehu kese ka won a ohunu wo. Amen. Great. And here show infoni pen na Revelation 11 eka etwa in terms of asama ye kan yi. In terms of elaborating no pa ba sa na isa say akọ kakra nti ma fa nhya se wo Yesu Kristo so. Yeah. So no ni asem no. Nti bro ba no ya attack you. Thinking say one some person o kunu graph you. Into we but sorry in nonsense yeah I say we di obosam so kunim that's right eno na
bani descendants safo ni na o fanya ko pasam so attack no controversy so abons yes and so isan say yes kiso entimi amuti sa tumi na wona asem no eno so obonsam attack na obi obefa sa asem no e de djuma no obonsam timi nku no sa say yes o so otiase otiase da the whoever follow his precepts will never die. That's right. Even though say oboni wi asim ibewu na so umpre no umpre no ebeso enu ti no obia Nyankopon asem e wono so no thinking say that age medieval period no omfo say o say the eda kan no o kele Nyankopon two witnesses no mfi so ma kele no na so na Nyankopon nkrofo a de wo mo de edijuma likewise Elijah so ofo say obia eku agidifo nyina ka ono kwa esna ebi obi wo ha omo yeden omo kotie sa pepe na etie wo sa dark ages wo okay enti no obosan fo say wa sorry trust na say yeah so na Nyankopon nam krofo bi a omo di juma nipa akọ ayisane boni din ene William Carey na me nam ne so ma trust no omo fo say o machine no eko far away India hokra no say ono idol worship no e wo ho more okay na so no asem na den eko ho na ene ye hu ni say e bia a different way yen kasankasa mu no ye fa Onyankopon asem no ye taking anyhow no e ko e persecute yen kasankasa isa ema yen kasankasa no ye bu Nyankopon asem na nitia nti wan hwe ya ebe haye na eno na Nyankopon ema ne nkrofo a omo ahofama omo atinka di asem iden ekoko eno ti bra so Nyankopon be ti so enye bibia kekese Nyankopon asem no eso anase orekutia de nso ase into that what I say o pese o ka Nyankopon asem na into that say o some pese o Yesu went me kunu sa pepe na Nyankopon asem no will never die amen amen me that say o say you can resurrection no the word of God resurrected send your kind send Yesu wu ya or sorry no onyame asem no the two witnesses no so almost sorry mama san en can say those people are almost say enye nyame asem na ye nipa bi no ye ni historical account wo ba bia say nipa o na masase su mienu emire bi so ya o mu wuyi na nsane fa omo mienu san sorry e kan asem e bi nsi ye there is no historical account and he say asem we no prophetically o person who attribute say nkrofo bi na ba ya obi say Enoch ne Elijah yenti say Enoch san ba asase so ebesan wu nansa sorry and yenti say Elijah ye fa na course no san ba asase so be wu sorry so it defeats the fact say ye de be man nipa de sani say na sem na ye ka it still goes say nyame asem na kwan be na fa so be nyame asem eti nyame asem no mra the French Revolution share sa mra no Eja Asare actually mu say for 3.5 years na oka ho asem no in fact o hear in literal terms and 3 years because we know started from middle of the year to the middle of the year but or you see that you need to go to the spring intina ekoye to say Yesu wo na o se nansa awiane anadwo resurrection no happen emra o mo she emra na 3.5 years na fi ayete se emra na ye tinchinchin no ehwa na historically omusai eba ye ohene fufuru bi obe take over no ebe she mra say no say the ye no say from so let's give people the freedom to worship but enye say yagia to mu say ye be fa Christo suma be ye mind there but say mra e wo ho say wa hu say ekuta bible ana ye ho precept bi ye be kun no obe yifi ho then onyame resurrection no eba ye enu ba bia the great controversy page 288 Ellen White ekro ho asem or see the infidel voter or penibia na friend voter or say France the powerful man be pa or say the infidel voter once boastingly said
I am weary of hearing people repeat that 12 men established the Christian religion. I will prove that one man may suffice to overthrow it. Or no, see nipa 12 na start here. Opeso prove say nipa baako obetu ni nyina ase. Then so near mama what kiro kan won say generations have passed since his death. Millions have joined in the war upon the Bible, but it is so far from being destroyed that where there were 100 in Voltaire's time, there are now 10,000, yes, 100,000 copies of the book of God. That's right. In the words of an early reformer concerning the Christian church, the Bible is an anvil that has worn out many hammers. Amen. Amen. The Bible no dey say in 24 count to say we drew a woman bebre uba obese no anvil ye dey you know hammer bebre say wo so boss wa say no so now hammer na ububu no. People thought to say ewu the witnesses have died. But see there was a reformation. And the end by the Enlightenment age. I feel nipa almost back to Christianity. But actually, unfortunately, no. Nipa Europe, the whole of Europe is going back to paganism. Okay, great. Their original lifestyle. Great. I'm ready to share near dear enough for yen sorry so no crank couldn't dear no sending so or try and a warm. Revelation 11 share 11 no verse 15 to 18 no yen share sene asama ewo ho na obofo a otoso enso no hyen ne tetrobento na ene akese jijijiji sro se wiase ahini aye Awurade ne Kristo no dia na obedi hene dada na mpanifo aduonu enan a watete won ahinwa so Nyankopon anim no de won anim butubutu fam na wakoto Nyankopon ka se yeda wo Awurade Nyankopon ade nyina sotumfo a na wo ho da wo dada na wo ho no ase se wafa utumi kese na wadi hene 18 na manama ho no buafu na wabufuo ne awufuo ebre no edru se ubebubu aten na wama onkua adifo ne ahotefo ne won a wosuro wudin no enketwa ne akese ene no akatua na wasei won a wasei asase no 19 for 19 aka ho na ohine Nyankopon asori dan no osoro. Yes. Na ohu napam adaka no asori dan no na enyinam ne ene ne aprana ne asase woso ne esukotwe aguo kese ebae. Amen. Amen. Era boama ye hwemfuni ben na Revelation 11:15 to 18 twatre ye efa senior of tetrobento di awie no di besi. Amen am dase. Unsa ye free adisuana se no ne ka se de onyame asem attacks eba so se de during the French Revolution emra eba ye se nyame asem no kura na wose ye hye no ye free ho. Nanso ebe wie no Revelation mi hu se nkonimdi aba. Ni e ka tau dia ekoso between good and evil. Revelation 11 no phrase no I say evil is gaining power. But at the end of the day no nyame asem no ete said the akenkan asem no me ehu ye nkonimdi aba. Let's see Revelation chapter 14 verse 6 wa. Nso o kan asem bi wo ho. 36. Osemi hu obofo foforo a otu enam wiem no wada asempa no o ka kire ewiase amanman nyina to every nation, kindle, tongue and people. Yes. Nti onyame asem no a omo ebese omu braso no samire no nyame asem no atu atese ama nkonimdie aba. Nti God triumphs over evil. Evil will never triumph. The hono no ma ya hu se abue mrem no Nyankopon na temu no beba. That's right. Atemu no ena papa ne bone yebe nyame
papa mu no ebaba mi ehunu de owo nyame afa ene de oni onyame afa yes na ni nyina no e kire se Kristo adi nkunim na obonsam so ayeden adi nkuku yes trene adi nkunim anokura so adi nkunim saa anokura ne trene enya firi onyame asem no ndi asam no ana tumi ana wo pese odisie no saa mre tumi no ayeden antimi ani nkunim na se kan 19 ho a Yankopɔn bie John ani so ema no hunu bibia na want to madan no nse ne wa apamadaka no na want to madan na wa asase so na ye prototype ye wosoro wo se obie na ni no ohunu de ewo mu Yankopɔn mra no na wa apamadaka no enti we no me ye hunu se nyame asem no emfa ho de ewiase beye nyame asem no ebetena ho da nyame asem no so is relevant to us today. Enemrem no nipa bebre no uka nyame asem a na ye de yadwen esusu ye de yadwen ebu ese nyame asem no kora empo nsafumu ahodo atro a ekoso yeah but onyame asem no kunimdie ebe ye dia na oka asem bi wo adisuanu mu a wo se although we are saved by grace alone through faith, obedience to God's law reveals our faith is genuine. Ndi yenim sa nyamra no na eje ya adom na so mra ye di mra no so no ye di mra no ye adwuma na che se ye gidi e wo onyame asem no ye no kora te sa wo oman mu no oman ahyehye mra yes me fan say ye driver o still come now there kwa na woko we need traffic regulations so police hu a obo say onye driver papa utimi driver there na so onye driver papa yes na momudi mraso na wo driver according to the rules no eno na kire say we driver ni papa nti onyame asem no ayaje no adom no a wodi age ye no eno na ebo ame amama ye den nyame asem so medi ye adwuma sem ko yi nyame asem no firi ho a pes adom no aye ka no adom no wahi na nyame asem so ye nya efiri onyankopon asem ti mra ye ti onyankopon asem no ni ye tragedy no ni ye de ye adwuma no eno na kire say onyame asem no a da biara da ye esua na afi ye tie no aye adwuma na se de tie bia no eno kora ne de adinku ni mu awie na Kristo so am ya tie ase satemu no so ba no kora no so ene ne mra no so na ode bebu ye na te great madam asem say yemre no yafa emre bebre ye de adisua no ebetre hase madam ase say mo aboa na because one of these subjects no kwasem say eya adwemu kisene ne pa ye memenda kwantwefo nko ana ye fambre ne timi de kire adisem ene sa prophecy ne adisem aka ene de Daniel aka eni nyina ye ne trance na ye work out na ye hu se ni nyina sisi ano se wofa abakosam se ne abakosom kan na de betoto se ne trosam ne kana yenkoa na etimi fa echechirimu ema ne si se ne mpenifo akire no 50 time a Roman Empire egu ye na afi ye de tumi ma pope ne time a aboa na trosam e kase ofri amna donkunu ase eba ye be French Revolution ebe attack ye na obe attack ye ne two witnesses no o hwa ade a French Revolution be two so sapa e ye trosam okun trosam ema e kase nankopon krampo no eni ho ye say asoro dan eye bibia entimi nye nipa eye trosam asem na kan was for 3.5 years na sam ran ye keten no was okun no ba wanwu enti after that year na aman di city foforo ba ya obe left ye no e no nyankopon asem sa ye den e sorry biu ebi mo file mo de ko India o mo de ko enti hwe na ohwese ne esididi so a untimi nkasa trosam we say no onipa bi na tena ase ena otwere onyankopon asem a edidi so ne ofa abakosam na ekono pepepepepe ndi so onya adade a di adisua na chi ubehu se ne ni so no esi ko onyankopon enhira mo se mo de mo afidie de ato ase ne mo ayesa adisua yi next week no so ye de adisua etoso enso na ye de ebro wo se motivated by hope encourage enam anidaso katwani na mema elder Isaac enhira so kra emaye yo adofo no man kata ye nyame ne abankase ye dawase akwanya man ne abusua ho adisua
yɛhyɛ aseɛ yɛde din hyɛ aseɛ yɛwie nso yɛde din ɛwie yɛserɛ wo sɛ wasɛm deɛ biribiara ne wɔbɛtumi abrɛ wasɛm ase ma yɛ ahoɔdene ma yɛ tumi na wasɛm no ntena yɛn mu na yɛntumi nni so na yɛmfa mmɔbra na yɛsesa yɛn wɔ yesu kristo din mu nti amen. Amen.